ye no obi aye bia sedane aye ye baba na some say abrige koye foto join ma ya ma ya nurse no so so ya dese ye peja wo bo ade nya ko ade na mo ye pedi mu nya mo no ade na mo Jesus ade na mo Jesus ekapa and you young sir, and you young sir, Umra Mary Yesu Christo, you young son, young son, into me, oh, hallelujah, and you young son. Anadi and Yona Sano Ulana Yesu Kristo Anadi and Yona Sano Oya Samano
Jesus is not a man. Oh, I be grown, I be done. I got a what's your what's our weekend on the fire? Yes, you know, yeah. Amina, it's your arena, and I do arena. Yes, you don't know, arena. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Isranka radi yankopon din. And now you raise so radi sha ba bibia wo bia. Say ya bom na ya sori radi ni apeja radi yankopon. Yes. Say what is ampa ebe afini odifuo bi asori. Onyame somafuo bi asori na enam no so ama abonyi nyina sese omo wo ba. Ama asujafuo nyina ayawarefo. Wo man ko bonefo asi won kwan se omo ontu kwan da. And na Erade Saya Kase, ama kwantuo kwan abia. Pina adwon ho efra wo mone nsam. Ogiane fa hodie aye nyame madea. Na eye no kwasem se, odifo no enne woni na de ahia. Oh, enne woni na ebetie, ubetie nyame asem. Yes. Efri ne nchen. Ubetie wosra asem Erade de adom no. Yes. Na owoye ntam ha. We ye nyame somafo, we ye nyame hutuafo. Erade adom no. Set na basa sa watena ogia ne fa hodie ene dadie eyama ho manijie se media ho keka sonko bobo ne din edin ne bishop Albert Sackey Kwapong edin na no ene the general yamo akwa baba fidie so asofo mejosu ebru yamisha papa ma memfa sa kwanya nso na menchia Cedar hour ahwefo ene Cedar hour atiefo ye ma mo nyina dwo ye nem sa mo ho ye na ye nso so ye ho ye mrebia ye ba fidie so a yes montintim na mamu hihim monkoso a wo soma adwuma yi mu na ye nim se ye bre no erenye kwade biara da se tetefo no ye somafo no mo bre anya kwa ye nso so ye bre no enye kwade biara da hallelujah amen ma menchia MCR sabria insio toto ne mframa fefein ye hu ne se etoda na video ne teteko anso obomoden se o chinchim fidie na ye di atwaguo na wo so a wo hwe yen na wo tie yen wo so wanya bi ahwe
nti MCR Azuka Bema Systematic Press ene dodo no na na ya mo ye mamu nyina jo na ye nim se mo ho eye ani mete nka che saa nso so na David Nkran mema wajo ene Alex mu nyina nyankopo onhyira mo bohwi ko techimanya brother Philip ene na pamfo so mo boy chuma ewo ho saa nso so ena enkransa eye DJ Papatos nyankopo onhyira se mo hwe se nyame adwuma ebekoso nyankopo onhyira wo nso so a wo hwe ye na wotie ye ebia na nkwane da wo hwe ye a eye Cedar Hour efri da dwoada ekosi fiada na ede dwumadie ibrem na embom enye TV anase radio program keke na ye program anyame tumi ne nyame ahoden edi ekire adanse no eye pi wona o follow ye ewo eye Facebook o follow ye TV o follow ye radio o follow ye TikTok o follow ye ewo ye kan say YouTube honi nyina omo nya adanse no eye different kinds of testimonies and one so eye follow ye bi oni ye mbom na ye sori awrade oni ye mbom entie nyame asem oni ye mbom bompae na one so obedi adanse enti sabre fawo no na fro obi na obi so fro obi na ka kire ne se onyame somafo no nyame akwa na waka ne ho asem no one ne tim ne nyina abedu na waba no pabene so se nyame befa won so ama wo so a wo hwe yen a otie yen no na waye nhira ma menche asem panipafo se sabre so mo de social issue no akogu na wa handle baton no e de amasida awa efri sabre ko sise no ndu babode bomode se oni yembom na Cedar Hour ye ba enye nyankopon asem nko na e de brewo efri se yen rade Yesu Kristo no be bi oka ahinni no ho asem papa oka ogye ho asem bia no owie ye no oka adwensa kira ho asem owie ye no nipa bi owo haw ne amane nipa bi a haw bi da no so yare bi da no so no Yesu pai fa ho die ne ayaresa amano osi ye ginidi a ensenkyerani na ono ye oye no ye be ya kese achen no Yesu efiri se ono de wo kọ eni nti ye ba ye se fancy o TV nanim radio ne eso radio ne nchen o phone no nchen o wo documents bi a o save bi afaguo saa nso so na obi bi yade o dehye bi yare omewa wo ni photo afato so saa nso so na oba bi bronsam o fa no domum bronsam afa no domum o pese o sen no enya saa na oba ne te se wa bo awura adwamamom oba no wa bo awura edunum wa bo awura nsawie mo se wa boko ode no ho aboni pabonefo ya fa ne photo no to TV nanim radio ne so radio nanim phone nchen ni nyina ne se ba bia we dro na photo ntemensa kira na bi o ka kira se yen kwa asoro kra wonko ayese Saul a okọ Damascus na waje tumidie krata so okukum Yesu akidifo photo bi eni wo de bema na obesa kira na dwe na emom nyame honhom ka no e wo Damascus kwa so no o se one honam ni moja entu aji na biom enti oba no hia se odehye no ohia se nyame ede ne nsa eka no na ye ba Cedar Hour dwumadie so a de de bra hwefo ene atiefo nyina ne se ehefa ena ye gyanom nyankopon no wo where is the God of our fathers every say Jeremiah chapter 29 verse 11 no also onima adwenko a odwere wo ye ho enya musuo de also obema ye wie ye papa ni enida so wo ena obi hwe me obi tie me also we de enya ni da so ni o we de enya wie ye papa ni o niama en solitia me we de enya wie ye papa enya ni da so obi so say nyankopo kana Psalm 23 say Yehovah ne mehwefo na hwere hiame as we de ye de ade ehia yen kwasem niama pi na hia nipa ena nipa ne nye nipa ne nye o sofo se aye global issue omo obi maso ne nye wona omo my God no mo ne nye eni je ni wiase adentia amane na ya doso osofo se yade ahodo a edi ni penya no anu aye de o ukọ hospitals ahodo a
Osofo hospital ho nyina ye ma scan ahodo laboratory test ahodo na ye bosika so a se wo bi se oni bi yade asomawo ama nipa ne nye nipa so wu ntentam dodo nipa ni won breso aba eni emu accident emu akwanhia esan ni musuo Osofo abusua so twa bi ma ebi akoto abusua bone bi mu oye ne ho hwia enye ye o se abusua piano no obi tie apiano onima de kro wa meto ene me ba se me ba be ka kire wo se die na tetefo no yo ya nyankopon hu wo mobo na nyankopon ko sra wo efse na otwe ya wura boso mi nsia yi mu me no kasa fa onyankopon sra hwe ho se osofo nipa pi nyankopon akosra won asesa won din ahye won enumonyam enti die na ye nso ye nya onyankopon be ba be sra ye na wo hye ye enumonyam eno ne na wotwe yi ensama eda aproso no na ye de twetwere sem de tetefo no yo ye nyankopon be sra won na answer na no yenko Facebook, YouTube ni TikTok na nipa kakra bi omo ho no ye ma wona kwaba yentimi enye den ma mu nyina na kakra bi no na ye be ma mo akwaba lender US ogira so dede Alisam waten egira so saa so sa root asa asumani gira so abeta tofik mo gira so owusu benis ejina so adwagina ejina so Aisha Dauda ejina so just ene eswa ye hye ya mamo akwaba ya mo nhye link no asofo mo kakra bi na ye nto aso Bishop sanso na George na ayambre nso ejina so nshiraba nso ejina so dodo na ejina so Beto so YouTube na Blessing amo ejina so Cecilia Kunadu ejina so Portia Osai yesom nshiraba Suzy danso Abena Ejei Ernestina Gomez, Zinabu, Amadu, Angelina Prempe, Angelina Fuku, Hega, Amoa, Mercy, Ade, Safo Samuel, Rosina, Apia Boache, Asantewa Krobia, Ohima Dufie, Michael, Apia Kubi, Amoa Dokas, Rose Ajekum, Oba Adjoa, Asamoah Francis, Elizabeth Asare, Ene Ata, Francisca, Ewo YouTube, Nusua. Bishop, TikTok also, TikTok one way, Shepa, Philip Boat, Anna, Ewo so in Kansas, Gorgeous Bay. California mama ejina so Leslie ejina so sa enso na eye Abena J enso ewo so den Papa Boat enso ewo so there's a Philly Boat ni Papa Boat o maje so afa ano den NP na ejina so ya mi hira wo bibia sabre dia mo share link no ma afoforo enso so enhwe bi na afoforo ontie bi eye enete ewura bosome nsia no na enani papi na osofo wo ne nye biom ni papi na oda o ani guso ni papi na soso da ye basabasa na de meka kire nyina ne se bosome eni afi nyankopon betimi abehwew se nyankopon na dwuma baako a oye nyina ne se onyankopon ya akosra ne manfo enti na nwumere nyame asema e begira so abompa ene be pese ye bompa kakra eye ye bia ye twere se mako Ruth chapter 1 verse 6 no kwa Ruth chapter 1 verse 6 yenti nyame asema Ose ana osore ye onene nsunu baanu no sa osane afri Moab asase so aba efri se oteno Moab asase so se Awurade abehwe ne man na wama won aduane amen amen me no kan na wo me ho asem osofo nuama mu ye din ama na wo me se baby aduro no oni ne kru je se omoto bata yese omoto kwan enti na wo me ni kru ne ma manu ni nyina osofo omoto bata enam se na ekom kese aba Bethlehem won krum na okoye so nuama mu sa koye din man ni kru ko wuye ni mamie ni nyina ko wuye aso ade ba ko a nyankopon ewo nyame ho o se bere mu a eden mra ni papa ba mra ni pani da so asano sa bere na nyankopon besra ne ma
ɔse wate na manaman mu sɛ onyankopɔn asa bɛhwɛ ne man nyankopɔn bɛhwɛ Bethlehem ama sɛ o economy na sesa o aduane bu enti osi mu sɛ ɔsan ɛkɔ ne nchi ɛnɛ obɛhwɛ yɛn obi tie me die na ama watu kwan die na ama ɛnɛ watu bata ɛnɛ die na ama obi aka dan mu ɛnɛ ni nyina ebi ɛyɛ ayaresa ohia yaresa yade nti ene nipa bebre akoduru baabi bia ense se okoduru nipa bia wura baabi bia ense se okowura osofo nam sika semu nti ene nipa bebre adane kontomponi wa ntwantora onye sika onye aduane ene position nti nipa bi twantoro nipa bi di yonkofo bi echi ene nuoma bi ahia nipa ene de meka kire onyina de se onyankopon na o sra ne ma no onyankopɔn no so betimi abɛsra wo bosomi na yɛse yɛhwɛ nipa onyankopɔn kɔ sra wo ɛwɔ twerɛsɛm a ɛyɛ pii ana no onyankopɔn kɔ sra yɛ na gya no ɛwɔ Misraim asase so ɛbra na nuama mu ayɛ de ɛbra na ne da so asan ɛbra na Pharaoh aprim na koma onyankopɔn kɔ yɛ den ɛkɔ sra wo na no na me no ka ababa wa yɛ friend sɛ eye Sarah na wa babrewa baby aduru ani da so wasan wa awom nyame ko sra no ababa wa Hana ni kura penina eyi na hi opeja pakwesi pakwaji de wanyi brum na odi na goro na Hana de oni bino onyankopon ko sra Hana no Hana enya ba ne bi yes o se Rahel so na ena oyoboni nyame kosra no nyame ma ne nya yefode ena o how ne say wa man ne say o se na ekomasi inflation ye penso o say Isaac according to Genesis chapter 26 o say eso come about Abraham preso and eso come about Isaac aso nyame kosra Isaac ema Isaac nyoma nyina ye and empire ye bo nyina say rade bosumi nsien bosumi nsien perform odey aware sem me sika sem ma kwatu sem me krata sem me mano me juma no me Kristo sum no rade besrame bosumi nsien rade besrame ministry no rade besrame akoma so de rade besrame ayesumba sabasa rade besrame sunu rade besrame benedie no rade besrame bosumi rade besrame na okosra Bethlehem ma aduane buye no rade besrame rade besrame na wa wo hweme ne wa wo tie me die wa no kasa rade bosumi nsien rade besrame ma rade besrame sika se bote no awade no awo no rade besrame yesu debo fie wa no na bo yesu rade
Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Se obom pae. Yes. Me se Naomi one ne ko Elimelech ene ne ba Malon ne Kilion ene tu kwan yo. Anso so no Abimelech ewuye. Yes. Miriam ewuye. Yes. Kilion ewuye. Anso so Naomi na ba mamu. Okoso achi ne Nyankopon. Yes. Okoso akura ne mudie mo. Eno ene ema Rutu ka kire na se ma onhye no se onya no ho na onsa na kire ensankro na baabi bi a wokro e na obekro na de osenkan ose ne Nyankopon no ebeye ne Nyankopon na chese Naomi enim ne Nyankopon wakra ne mudie mu niam mu oye dwinyina wo se eyire pa so se den a onyame beba bese na onyama mu na aye den e aware se awo se e na wakoma so ade e na kasa Awurade Yesu so makoma so ade meni timi obaba tunio e ya dwene e ya se David ba homi ni freni mobo ni freni mobo huna de mami huna de pese mi huna de ya no pese Awurade mbese yes wa no na ka adekode me kire Awurade o se be ma no me ma na wale me ma na juma no me ma na kwentu ye wa no ka kire
Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Yankupon Shiraupi, more Facebook, YouTube, one type of amen, amen, amen. We go for the last prayer. Now, what we any bosome at the bonny benny womb. Jesus. Obete any evil agenda. My God. We die bonny now also die bonny. Oh, bompire. Die bonny and edis was bonny brainy pow. It die bonny also unjintum or sanda. Cassa die bonny be. Die bonny be. Meaning to the sign that you know, sign that you are Juma, it's Yama Pomote, it's Yama Sam, Missika Ma. Ma what de ma what sign on me sign ko be a free bar ko be a for the gina to be a menyintum sign almost sheye almost done here ko be a free Isaiah 54 Isaiah verse 17 verse Erade akodia na botia ye no ring na yenyintum na done here wa na bompa Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out.
I break out. I break out. Amen. Amen. Obe type I break out. I break out. I break out. Ewo Facebook, YouTube na Bible says send your GDS setiana ebeye sa pepepe. Sa predia me bieta for natum na wo pesa wo frɛ na ye no bom pae. Wo pesa wo frɛ na ye no bom pae. De wo pesa enne o jama rade se rade mesra wo no na wa ye den wa frɛ na mesra se o frɛ na o tie wo ho ewo radio no so ananse fidie bia ho na ma ye feedback ama you afrim ni nyina ne se nipa ni abre gira line na chi ento fra bomode ase dum wa fidie no ananse twon ho firi ho ade a wo pesa rade embesra wo mu no se bia yaresa bia adwuma bo obefrɛ no nsɛm no ka ne bebere a emmoa nyoma mmienu miensa na waka na ye no wabompai na ye tiewa na manini mo a mo hwɛ TV mo hwɛ Facebook YouTube no eda screen ani na ma no ye mmienu 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and a number to me 0553 0553 53 53 53 53 89 89 number 2 no ofra obabaso. Praise God. Praise God. Monsha monitor no mame. Monsha monitor no mame. Praise God. Praise God. Also went to me and so san kobebium. Obeti me afra bium. 0557 000 967. Obeti me afra. Praise God. Praise God. Hallelujah. Oba pa ma one so kakra. Odini baby okasa fredi na opesa rade besra obosome. Mpache fam na na me kwesi asalbuchi. Mpache na mbesra me bosome badwuma ene me kuna dwuma. Awurade wafuna ose asaribotwe. Ose bosome opesa awurade obesra one ne kuna dwuma. Jesus. Awurade to nhyire so gu adwuma no so. Ma mo dance ye won kran asaribotwe ho wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ojina so din baby okasa furu na de na opesa awurade besra obosome. Hallelujah. Amaje so kasa na yetie. Oh, me pesa be mi yare na kutudwe mi sisi. Nti me na ni kutudwe mi sisi. O kasa free. Me kasa free afari. Awurade wakwa so yare ne nan ne kotodwe ne sisi. Awurade ayare saya o ma duane. Me bompa so man tampiam na de saya yare wa. Awurade sana yade wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na den na opese awurade mesra obosome. Ofesi achimako kuze femhama. Achoma for you. Awurade wafra sa wafa yefunu hana awurade ose bone yefunu no ho ban ma no ngo fa ne ho fa ne ba e ma ne ho ma asem o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Obama on so kakra odini ba bi okase free na de na opese awurade besra o. Awurade wafuna abofo se ne nneoma ayira awurade wa o yensenkyerene nyankopon awurade ba bia ne nneoma no biara awurade ma wafra hu na onfa sedama. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini ba bi okase free o. Pacho me frɛ wo senya. Pacho ma oneso kakra o se Pacho me frɛ wo senya. Senya yetio mame. Pacho. Mene me ma yedwe nyina se kake Cedar su. Otobo pa ma ene. Awurade wa utu aye ka no asendua no so. Yes, Lord. Awurade wa France on ne madeka. Awurade tu aka no ma won. Yes. Bie kwa ma won o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro na de na opese awurade mesra.
Pacho me ya and I say you food yes so. Awurade wafra sɛ ne yɛfo yɛ ne ya ɔsan pɛ yɛfundie ɔsan pɛ the fruit of the womb Awurade bie kwan ma no fa bato ne yam sane yɛfo yade yareɛ wɔ Yesu dem amen praise God Hallelujah. odin ne baabi a ɔkasa firi na deɛ na ɔpɛ sɛ Kasa from to meto Mrs. Tayale, Miss Right, may you try come on. o sister ne din de sɛn Abreta. Awurade baabi a abrɛkyia wɔ bia Awurade ɔma ntampia no ma ɔde sa yɛ yarewa no ayaresa no ntɔ no so yɛsane no firi yadeɛ mu wɔ Yesu dem amen Hallelujah. praise God odin ne baabi a ɔkasa firi o Pacho e friend me akos me kasa frɛ nyinem. enyinam meti wɔ ba ko Pacho busumi mo mpɛsɛ Nyankopɔn ebe sra me ne kunu apɔmu den na adwuma ne yisikasɛm. Awurade enyinam wafra ɔne ne kunu apɔmuden wɔ n'adwuma wɔ sikasɛm Awurade bɛsra wɔn mo adanseɛ wɔ Yesu dem amen praise God Hallelujah. odin ne baabi a ɔkasa firi o na deɛ na ɔpɛ sɛ Awurade bɛsra wo bɔsome Mede amuna me kasa firi amasa. Na me abasam ame me ba kwantu. Awurade amena wase ohia yaresa ana ne makwantu bosome Awurade kɔsra wɔn ma mo adanseɛ wɔ Yesu dem amen praise God Hallelujah, Papa. odin ne baabi a ɔkasa firi o na deɛ na ɔpɛ sɛ nyame bɛsra wo bɔsome Papa, your friend Fia, me kasa free Kenya assist last. Me ba wa kwantu ne krata se wa de wo hian krata nte Awurade nya na doma ne sanka ne krata na sa mo me ne mabusua nso nyina ho ban. Awurade wafana ɔsɛ ne ba wɔ ɛwɔ bi man so ne nkrata sɛm Awurade so mama yɛ de yakoma pɛ bosome kae no ane ni adanse wɔ nkrata sɛm ho ɔne ne busua so bɔ mo ho ban amen praise God Hallelujah, Papa. odin ne baabi a ɔkasa firi o na deɛ na ɔpɛ sɛ Awurade bɛsra meti o maame Awurade wafra ɔsɛ bɛsra na adwuma sɛm ɔne ne fiefoɔ na busua Awurade ma ɔmo adanseɛ amen praise God Hallelujah. odin ne baabi a ɔkasa firi o Me de adwa me frɛ figbetili. meti o maame adwoa ɔba adwa kasa Me frɛ figbetili. Busumi me pɛsɛ Nyankopɔn. Ɔbɔ me ne me ma ne me nana me nyinaa ho ban mai. mate Awurade ɛbɔ mpae wafra gbɛhyile ɔsɛ ohia bambɔ ɛma ɔne ne ma ne ne busua Awurade kae wɔn na ma ɔmo adanseɛ amen praise God Hallelujah, Papa. odin ne baabi a ɔkasa firi o na deɛ na ɔpɛ sɛ Awurade yɛ ma bosome Papa Pacho frɛ me aka me kasa fi kokoso. yɛtie wɔ ba Papa ata Pacho pɛsɛ na wɔtwe busumi Awurade ɛhwɛ me busua. Na mba ya ho ban afɛ nso na ba yɛ so nyɛ koraa. Awurade da yɛ bɔne bi a wafra ɛso metwa mu wɔ Yesu tim ɛsan daeɛ no wafra ɔne na busua ne ma ɔrede ɔsɛ ohia wo nsra hwɛ ne adanseɛ bosome ne na ɔtwe amen praise God Hallelujah. Kente Kasa free amase de azuma. Yes, Nyankopɔn ba me tira ma ba sira ayaresa. Awurade wakɔ a azuma ɔsɛ ohia yaresa Awurade yade bi a edi wakɔ anya Awurade ma yare no ntonya wɔ Yesu dem amen praise God Hello. odin ne baabi a ɔkasa firi o Hallelujah. kasa menti o ho kasa ne yeti o But the time I got free genius. The thing I hope on said, what makes some busumi when I want to me from do. Awurade wafuna genius ɔsɛ ohia yɛ fundeɛ fruit of the womb Awurade fa bato ne yam Awurade de esi kwan bi Awurade yi firi hɔ amen praise God Hallelujah, Papa. odin ne baabi a ɔkasa firi o na deɛ na ɔpɛ sɛ Awurade yɛ Hallelujah. Kasa free am out from. kasa yeti o maame Papa Pacho me duma ni sika se na me nyina ya ko ja ko so Kiane. Awurade wafra sɛ na adwuma sikasɛm ahyɛ na adwuma no ɛkɔ fam
Awurade sika ne dwetɛ yɛ wo dea. Awurade pagya na adwuma no biom. Me frɛ sika ma wo sɛ Awurade bie sika proma bosome ne na wotwe. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa flow na dear na opesa Awurade. Papa, what do you think? I basa ya me frɛ nyame adwene sɛ ɔmɛdom me ne me ba. Awurade wafra sɛ ne sika sam nyina ye besi basa ɔsɛ Awurade sɛ besra ɔne ne ba na ma ɔmo adanse wo sika sam. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa flow na dear na opesa Awurade besra wo mo. Ma bena kasa fi akra minya ye fuma ba. Awurade ma bena akra ɔsɛ ohia ye funde fruit of the womb. Awurade fa bato ne yim de esi awokwa bi Awurade yifri ho bosome kai wa friend senia wa do esetie. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na de na opesa Awurade yema. Try Miriam, kasa fiteno. Meti So I did say me won sika say me ku fin. Pesa no ni ma. Ejuma say me sika say. Enjoy your back na ni wa. Awurade me soma wasem kotema. Awurade ose onene ma. Awurade wo sika sem. Awurade besra won. Awurade ye won adoye. Awurade kai won bosome ne na wotwi. Wo Yesu tem. Amen. Amen. Before the last caller, ye bre no aye bre. Praise God. Praise God. Ojina so. Amen fa ofofo. Mame Brago. Mame Brago kasa free. Mepacha mesre ayare sama me kunu ene me mma nyina me ba ba ma atu kwan kwa America sese Awurade be na nyankrata asem na obo abusua nyina ye ho Mame Brago o kasa free hen. Mepacha me kasa free tafu nhia so. Awurade wafra tafo. Ose one ne busua ne ba atu kwan ne kunu. Awurade se yadesa adwuma sem sikasem bambo. Awurade mo adanse hu omobo na wotwe ne bosome kai won na kosra won. Amen. Amen. Mesra se mo amofra ni nyina yentimi mfa course bia biom na ye sign out lines ya ye bobo so ya amofra ya mene mi team ye ne mo bebon pae live ba ko e ka ho eye 0557 30 90 80 na mesne mi ensa nyina mofra na baby bia wo free bia wo betima baby baby bia wo free bia bebo beye meka olive oil bia type bia baako na me kire o de beye eya say ya uti adanse ni bi o se be hu odifo no kire me de me nkoye na TV so ye bompa egu oil so ye bompa egu nkire so amese omanfo onwusu no hu adanse ahodo a ebaaye enti sa Friday fia da ebai boso mensie obedimu adanse na mesne me ensa nyina obetimi afre wo hum abisa de obi pesa obisa ho asem bia ne bia kwan obefa so a obenya card aba ha nyina no ofra ye be kire kwan no nyame nhira na onye okese eya bi so kase me pese me be hu so for 1 on 1 eya yawada bia na ye cancer eya ochenachi yawada yi ene yawada bia efra no pa eye anopa no nsia kosi awia 2 o'clock obaha obaba abeto ye na obeye nhira. Hallelujah. Nyankopon nhira na onye okese se ne den so o sai wo mre na all the follow Cedar hour samre de pagya wonsuo na obebia na ye moso mpa Awurade nipa bia wa pagya ne nsuo me hye wasemu tumi na wasemu ahoden say no kan Psalm 107 verse 20 so soma wasem ekoye nsankyere ne ko chioma no me hye wasemu tumi say nsuo bia wo ma pagya and the miracle water, and the blood of Jesus, and the healing water. Amen. And I sense you. Amen. In sanctuary, Amen. And yesu moja the almighty be ye biara. Radema omunia dance. So na documents be our pager. Me fre a dance eguso. Amen. Me fre a dance eguso. Amen. Wo yesu demo. Jemeso say amen. Amen. Yamin shira opi say and now follow. Cedar hour
Number no me say this will be 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 and 0557 0557 30 30 90 90 and 80 80. ya me shira upi e bom pai ma se enne nyame ma wo na mo home me do fi ho ne odam hye Yesu mojem nyame hwe wo so ahoma asem ko si se ye besa ya ba wo champion senia abofo no ka kire Sarah no o se ye besa ba biom no na wanya danse ko si se ye no besa hye biom no e wa fiti ka se Yesu amba na wanya danse wo Yesu demo. Have a good night. Bye bye. Bye bye.